And is a Adriana Anka Jenny Wias in Ushagana, a Kwakyewaa car faso pie and Cranto Kumasi. A ban in your being found with a shrub this year, a shrub rimpon, a shrub man here to you, my arrow. Yeah, said, me who be that? Me who be na me TV pennies and grada. Asantimasu TV. Yes, so much so. Yeah, I have walked about Asantimasu TV so. And Asantimai yet Nidakoto Mojemu. Na yenum da de buem. Ni nyina ne se oba sekere kwamana na kuntunkuri kobere brisi ene beseno ena edom atoɔ na mpani se ɛka no ntia na ka to sɛ aka kwamaman no aka asanteman ne nyina ne sɛ Barima Bretwum Okyere Bediako ɔtɔ so mienu ɛkɔ ne nsamankyire ɛbrɛ kro no amu ɛna ɔbahema ɔno so sekere kwaman ɛyɛ ɔbapani ana ɔhema na Kwakyewaa Maanu ɔno so tɔ so mienu ɔno so ɛkɔ ne nsamankyire sɛ nɛ no awerɛhosɛm ɛna asi ɛwɔ kwaman sɛ wohwɛ machi na hwɛ mfoni a wohwɛ ya na kyɛ sɛ nɛ ɛnyɛ asɛnketewa na ɛnam Doteyei a ɛkɔ so nti nɛ no ɛtitiri ne ani ntiri nananom atrankonya aba ha ɛnya asɛnketewa na ɔbɔba sempremu ɛne asanteman so yɛn so yɛwɔ ha deɛ ɛkɔ bia no ane deɛ ɛfiri atɔ bia no yɛfa ama ewiase nyinaa ayobie eti ɛbɔwura fikesiem ene apatakasi ase na fe de ekoso bia no ya ma wiase nyina ehunu se ne asante yante asemde kwamaman ante asemde arehosem ena asi kwaman kire se enne na obrempon ana obrema Bretwum ye na tompem ene nuaba Kwakyewaa Maanu edampem a eye Doteyei a amansa nyina eti nisuo na edi areho ye nkɔ patakasi ase na de ekoso bia no ye ma yahwefo ne etiefo mfa bi na wonsua de bi mfiri se ne de dade abuam ena santeman ye nom the cinema Nania and a chronic article Samuel Messiah or Bonnie and Idiom or two anymore. Now was sorry or do army patrona say and I have the dorsal and the tea or two now was so Okyere now what's nothing. I so my breath for Kafra. I think I say I say and work program. And the other say what did you call that this soon? Should have been what does it say over to a
Bediako from na yɛde atuya ɛno nti saa ɛna yɛbɛkɔ no yɛsɛ dwumaso biara no yɛbi pɛpɛɛpɛ na ayɛ fɛ ɛno ne mu ne kyena ɛyɛ kwasiada ɛne ne ntoada ne nyinaa
Madaroma, Mofamaso, and family. Mijinaha, na Mijinahama, such a central, a comfort, and ya apposition for. A ya Asantimaura, Crobber Santicoto Cohine, or 242, Abibu. Emma Bafosman Pahine, Associ, or Paso Moon, a comfort and apposition for a war Santimam. I don't see such a central, a comfort apposition for you will grow. Yanana Antonio Abrapon, Rancho One who to grow.
ya kasa che central na ye ensuta kwaman beposo ya papa prekope the whole section central akonfo pani ene nana Antonio Abrepon piao ono na edaya no ekuo yi Manaroma achiame me aso te se na kwaman hene Barima Bretwum Okyere Bediako otoso mienu ene nana Kwakyewaa aka enchine agu abra aduane esika so Manaroma ye papa Antonio Abrepon ane ne ma ye besiri pe ya komi anopai ane eno ane numre nyina Manaroma ye nim se canopy enkonwa ewo ha nyina sebi eburu sebi so ye disika ena eko haye eno ti the whole section central ensuta kwama be poso papa na Antonio Abrepon edaya no as a chairman yabaya yesi yakuta empim oha baako mienu miensa enan enum ensia enson enwapi etu 10 million thousand Ghana cedis achami enye na yamfa enya Barima Bretwum Okyere Bediako ene na Kwakyewaa Maanu yamfa enka enkonwa emufem sabia buru sabia son yenim se kwaman aya bema dia na awrawo se ma woni se akonfo dia bosomfo a free ete kwaman na asase so enipa mienu pe na tua sika no omo maka nyina ntua efum tuaso ekum krawa ya wada pe ana oman hene adonfo ma yete se yemeya amane ne amamre ma ye penny power dampe enti afuye mu aru ti se de chairman na Antonio Abrepon asie no no se be ma chairman of bidu wonye na mofa enka enkonwa emufam ye wi ade amie efiri se sebe ya akamfo na ye ni amamre ene amane ye kuta snap pantu roni die ade tai enso na chi na Antonio Abrepon ene ne ma ya ade na monpre ye ezio I face another 10.
One day, don't I know? If I'm there, a tour, Bobby, what I say, I can't get a tour. And I saw my hand, I don't see the blue hat, and I don't get a was sick, and I'm sick. Benya, what am said my energy? I can be cool, and Massa, no correct, and come once, and correct, Bediako. I could hope what I'm saying. Many are not tough for more hanging around. Roman Bamba, any man, it's no baby, no correct. So, Mobedi, from Kwame, and connected on with Yassi, and correct. What was the same? What were a I'm not going to be a woman to be a song that I know. Oh, my daddy, Anna, and let me see. And let me be quite Saba. Oh, fine. I'll go on the same one here. Wait, if you have a couple of the time, Sabi minyaya enka meka brofo mebo mode aya Facebook live adam tisabei bo abrana so minia amo charge ya beka brofo kaka ya beka da goma
young man area. Reverend, my person, Miss Slow, maybe I will be here. Why we are making the mic to answer with you? To Miss Yamada. Obosui Samay Oni Nabusien Onosi Samay
go ba so no kwen na today anaya today e dey allow and physical battle embre ye no say yet today now today no ayen IGP dadabi the price wa so ko twa na namu a duwa na wo nyo hi na wo check mu so nko ade a o so yi mpaboa e o ba yi mpaboa no se tu bi to afan no ne ko so na mo na amanato yeranom sabi yegusoi aye WO1 ampado Okyere Kofi sabi wawa amanone so baya nana wadene dom ewa amanone ene kuma bi abaye no cities ahenum dada no aye 5 million yenye na chame ensie so yenfa bi ensi extra yeranom
abusuafo se de anim se ne nananom atrankonya ato abese no na wani da koto mojam ne nyina ne se adamuasi munukubasi odupon kese atutu na yehwe edwabo yase a yehunu eja bi a edi ahimu awisie na mutotototo ye no hene baako e be twe nkomo ewo Asante Maso TV so oyene ye bako ababa Asante Maso TV yo miura me da ase odoruma ye nu se mo ni abra mo ato abese no na nsu yehu jafuruma bi wa ha e kire sen ya frame nana debra topa kwama o mahini ni fa hene ne me se de mo ba e mo ma hu de ato ye ya mahini ene ohima awo yo ma me ono na wo no odi ni sizuo enfia mienu ni yanka bia yem se hu ya zo do man kwa wo abeto no zabo mo edi mo ba ya ya ni abele pa se ya himbodia ba na dia ya hu se dia Yesu Kristo ewu ya sorry ya no eno ne dia akikire ya were se daache ye be hu o man hene eno ohima en ba ya se si ya de ani brewum because entity mu ya oni ejan so kire sen eja ne dia ya aduanafo eniema do edoso obi a eka ne dia azu dia enim ne say ye nananom ba no omo ba na eja etua wo se knama no eni dia aduana ese atwea wo se knama ni di pa wo yi mu no eni atwea no so ma twea wa bre me ade ne eja etua na no eni sanya aduana anka jani wias enti ni abo wase wuze nyinyi ejano yabo jano esa no jina de no ebenisi aduana ya abusua piesie aduana twa abrade nyankompese kire aponkyerene o mesuo enese yehu jano a na se nananom kire ne sire ne aduana fo ade ato wani enti ne yehu jano oni ye kase Barima Bretwum dini ho dance kakra ade asem na weka Barima Bretwum o Barima nikuku odu onananom ena kunye ena obeto so na ni vie mienu oba ye no yehu ne mema sem enye se oye kwa okun onananom ebe hye numu ema bibia no oye bia oba ye wudi no ayia wo ya mu na anyira no ono a ono agina hono mo no wato bibia school na hu hia no bibia nkura no sebe o se wo prosini endiem te otuko hu se the education hu hia nti no fa ni agro na education hu hia no ono akọ school man op bia akọ fe se o maba nkura no last year o mu fra bibi dem te o mu be with exams a ade no o mu to ede ye no ono ana na ekoto ye ede ma nkura no ade esua ade enti na ade hia no pa ya hwere ade abrante mu no wodi mfie aduana akura wozi onyani na asem abeto yesa o firi nkran oba bedi wozi broja ena kwa ihia abeto no enti di na me kan na aban so ntene ye kwa no onye ni dual carriage road ankasem we ma it could be prevented so we nam ha ankasem we ensi enkira kwaso adi yenya nti aban fa ya hini yiwoi na wo onfa moye nipa awusa akwa no so ekwa ibe sei na ka mienu ebo ho nsa eno na de oyene sei wa hwese abrante 30 something years oda hono oyene which is it could be prevented and the Besramo wedi ye form of video so ye form of video na mo mama bante so meboa ekwa no na enema bi wo ho a anka ensi eno bi ho intensi said nananom ene de nananom ato abese no aduanafo na de ato ani no aduana kye abrade nyankompese kira ponche ne o mensuo nananom ene ne ade ato ani nananom ha
ato abese no nanso mpani se yɛda ya nsu ato ade besa yɛne abrempɔn no ebedi nkɔmɔ kakra na ɔdaroma wudin ɛne udibrɛ ɔbɔbrɛ wɔ kwaman yɛfrɛ me nana yamoa agyeman bɔmpata man hen eni fa hen na sɛdeɛ amammerɛ teɛ no aduana ɛyɛ anuanom nti me man hen na te ɛyɛ ayipa so a yɛyɛ yie ti bɔmpata asumenya agogo kumawu yɛ nyinaa yaba sɛ yɛ nuana anaasɛ yɛ man hen a wafiri mu no yɛba na yabɛyɛ ne Doteyei ti yɛbaeɛ a yɛba Doteyei na ɛka sɛ ɛnkra kwantempɔn no di mu awu ɛde asɛm na wo kafa ho deɛ meka ka ho ano sɛ wohwɛ Ghana ɛkwan kɛse a kaa fa so paa yɛ nkranti Kumase nti aban no nyɛ biribi mfa ho ɛsiane sɛ ɛhwerɛ adehyeɛ ɛhwerɛ abrempɔn ɛhwerɛ amanhen ɛhwere aban no nkurɔfoɔ mmerɛ bi doctors a na ɔmoyɛ olitre ɛwɔ ɔman yi mu ɛbɛsen kɔ sɛbe Thematic kɔyɛ adwuma ɛkwan yi so ɛna yɛhwere wɔ mu nyinaa sɛ nnɛ mpo yɛnya saa doctors no bi abɛhyɛ anan no mpo yɛni nti ɔba aban no ɔmmɔ mmɔden sɛ nkranti Kumase no ɔbɛyɛ no double courage ama yɛ na ayɛ kamakama nana ɔdaroma wo so ɛdeɛ na wɔka ɛfa ɛna Bretwum wei ho so media ne Kwadwo Brempɔn asiama meyɛ kwaman man hene twafoɔ hene ɛsa meyɛ afram so ahene asɛmpa na aba no na menim sɛ wɔno nso ne wue ho nti ɛne maa ne maame nso ɛfa saa kwa no aso asɛm de asɛm aba paa na menim sɛ deɛ aba yi deɛ nyame ɛsi ano a ebi ɛnsi bio ɛfiri sɛ Barima Bretwum baayɛ ɛmfi mmiɛnsa koraa wɔnyae sɛ yɛtu yɛ ne hwɛ kɔ aman a wɔsesa nneɛma bebree mu nneɛma bebree a kyɛ sɛ nka yɛni dana so paa sɛ nka kosoɔ deɛ kebi bɛkɔ so paa nanso nyame no a nenim nea wɔyɛ nti sɛ wɔyɛ si a deɛ bɛka ne sɛ yɛ deɛ yɛni tumi no nyinaa firi Awurade nyame no a nenim nea ɛyɛ ɛna wɔayɛ nti yɛmɛka ne sɛ biribiara nim asesa yɛde ma no na mmom no deɛ di anim deɛ ɛsrɛ nyame na ɔmmɔ yɛn ho bae na biribiara ɛnkɔ na wieɛ asomdwie mu nana ɔdaroma ɛfiri sɛ wobɛtena akonnwa soɔ saa wɔre ne wahyia bi da sɛ yɛadeda ɔhene ne ɔhema da koro ɛda mpam wobɛhyia bi saa da ɛdeɛ nnɛnɛ wobɛka ɛnɛ deɛ da ato yɛ ne ato yɛ ɔman na awerɛhɔ ɛya sɛ mehunu bi na mentii mempɛni sɛ nkora da nti yɛn yɛsrɛ Awurade sɛ wɔmfa ɔbaa ne bɛrima no Fonkusi Abraham Kuku. Yes, my yay. Oh, my bonny be a red form. Fonkusi. More famous than a boy. I don't think boy, I don't think. I was a force said, now, yet another common, and a Sam NSC, ever come my mind. Ama aka asantemai arehosi efise obehe Barima Bretwum ene ne maame se weda bonkum weda nifa na arehoye pa na so yeda ya owuo krade a enkwantimi nye ene obi ntumi ne owuo entwema so abusafo boba sempemo asantemai so TV ye koso ase de aka bia no ye de ba be kam ho
one two. Nase when swear a friend a chinchina a type friend or a chinchina. That's it. Yes, Nana Wadaroma. Nana or take a yipaso. Nana bompata hene. That's it, bro. Wadaroma. Wa Kasaunia Ketua. Anasa wofasi, anasa wanana. Abrante amachi dide. Maba haidie. Ana wadaroma. Mepre mimine mukakra. Ama. Vise sede mpenimfu aka no. Yesu wamtu. Na se wansu a eta frɛ no achinchina. Abrante wadaroma onkonya de ne yepese wankasa obɔ. Jira wadaroma. Mesewa medie minkunya dia na abuma hene dia mame no Okyere dom hene. Okyere dom hene. Enye Shidom hino Okyere dom hene. Tinana wadaroma obema bekota kwa kuse
Thank you.
Bediako, and I would be a winner. Saudi Unyeshi, Unye Bibia, and I would be Unye Bibia, what's it? And the Anoa boat you, and the Anoa boat you, and the Anoa boat you, and the Anoa boat you. I'm mine, and the Anoa boat you. Sasso, Nabana, Sasso, yes, I told you. I'm in the Sasso, Nabana, and you'll see the next year. Sasso. See when you're she, so when you're Bibia, and the Anoa boat you, and the Anoa boat you, and the Anoa boat you, and the Anoa boat you. Now you're mine, and the Anoa boat you. Sasso, Sasso, Nebia, Sasso, Nanakuano, Sasso, Nabana, and you will see the Messiah, Sasso. Sigilo! Marcos! Ajibrichiabo, I don't want to have the Sano. Ajibrichiabo, for say to it, I'm the strong. Say to it, I'm the strong. For say to it, I'm the strong. Say to it, I'm the strong. I'm the strong. Sasso, Sasso, yes, I told you. I'm not a crook. Sasso, I do see the desert. Sasso. Ajibrichiabo, no one to a person. Ajibrichiabo, what you for say to it? Always say to it, always you for say to it, always I say to it, always I'm so mercy. Sazon, yes, Sazon, I do see the best. Sazon.
Asantumansu TV. Yes, somos sompa.